Eja kronkron edani munyam na ase kase ema wudin eda wase say ne nso ame ye kwan me aba wanim ne mse ya bayi obehira nsan ne yakọ eda wase e wo Yesu din mu amen. Ye de radias de fa entam kan ho no enche de baba na wiye na ene nso ye behwe de fa ne se radi Yesu baa no okan bibi se ye ma ye ane nye ane no ntine asemtene se let your yes be yes and no be no and then asemtene ma begin kai finyame asemu let me aboa yen ti topic no no ma oda bi enye da bi na wo ane nso enye ane ana mo ye da bi nye da bi ne ye ane nso enye ane Matthew chapter 5 33 to 37 bi o mo tese wase tetefo ne se enkantam hunu na fantam kan de mawurade na me de me se mo se mo nkantam kora mo nka osoro ebi se eye Nyankopɔn ahengua mo nka asase ebi se 90 aso mo nka Jerusalem ebi se ohinkasie kuro na nso enka wotiri entam ebi se wontimi nye enwi ba ko ana enwi fufu ana tuntum 37 na mo mama ane nye ane na mo da bi nya da bi na de aburu Yesu no efiri bɔne mu see and asemtene say let your yes be yes and no be no ma wo ane enye ane na wo da bi nso enye da bi say ye hu say ye nka ye Awurade Yesu wabra ye ntam ka wabra ye direct swearing say nka ye be ka say midonyame ana me ka Nyankopɔn ne ade ade no ana say nka say Awurade ti asi hu say and direct swearing bimu apam no da mu de say de Nyankopɔn asɛm di ka ba ye nkyɛ no ne hu say Nyankopɔn gitum tibimu bi ka say midonyankopɔn midonyame a ana say Awurade ti asi ne de ka ho ana me ka Nyankopɔn wa ne nyina no ne Nyankopɔn asɛm gitum bimu de Nyankopɔn asɛm anyintum mu da e wa apam no da mu ne apam ofuro nyina mu say obi di abɔde e be ka entam ana obi di Nyankopɔn abɔde be ka ntam e di Nyankopɔn nko a ne ka ntam e di say obi ka say mido bibia ana say I swear heaven and earth wa me ka wosoro ne asase a ana bia me ka onan me ka semesi nan ne adade a hu say ni nyina de entene apam da mu o apam ofuro mu o entene na hu say Nyankopɔn asama me hu say indirect swearing de apam ofuro na gitum so obi ka say me gina Awurade anim ana Nyankopɔn ne me dance ni ana Nyankopɔn nim de me kan mu Nyankopɔn onim de me kan mu na me ka Nyankopɔn so asɛm yes say de nipa no ka no say eye no kore trodo sam me gina Awurade anim ne say u de nse say o kan tam sa asɛm bia wo ka bia no no kore ye hu say Nyankopɔn asɛm agitum ni mo we don't swear by creatures but we swear by the creator the obo ade ene kan tam ndi ye no nso ene Awurade say mo de mo nkan tam kora ni mo mamo ane nya ane na da bi de enya mo da bi yes the Awurade beso kan ase ne say say you can say ebia ma ye ma ye yes nya ye yes ya na ye da bi nya ye da bi a na kire say asem bia obeka bia no sa pepe na tie asem bia o ka bia na asem no sa pepe na tie ti won say ye ma nya asem nya no kore nko a enkosie no ebe boa bebre ni asem bia obeka bia no asem bia obeka na say obeka say na tie no asem ma kan say na tie no sa pepe nso na tie ne yes I say no you can affirm it but must sudua say the what can I say no affirmation ma yes enya wo yes the wo kan ye no ma enter sa pe the enya no say abre bia de ye be ma yes I yes so let your yes mean yes and no mean no you are no mean you are no let your no mean no say o kan say there bia extra there be and I can say ane nso a extra ane period asam bibi fro bia enka ho bio eni say o can say you can sem na say asam no ye kan no sa be pepe na tie dia a na say yes na ye no nso ye no ni mo say ye kan sem na sa asam na ye kan no ente sa ade a asam na ye kan no ene na either say uno e baba ye yes
ana wo yes eba ba you no eno nso de entene wo Nyankopɔn anim na saa nipa no nso obi a ne da bi aye na ane bia no saa nipa no onye reliable untimi mfa ho nto no so ma ne yie eno nso de eye bone wo Nyankopɔn anim saa nipa no onye ne kwafo ti ye hye no nso mra yesu Nyankopɔn ekoyi ko se enokredi anim a obi ntimi nso Nyankopɔn anim saa nipa onye ne kwafo a se enye ne kwafo a ntimi nso Awurade anim. Without faithfulness, it is impossible to please God. So no kredi anim pa se be di no kore pa de a Onyankopɔn pa de ntimi nso nani nti yan ntum se asɛm bi a yɛka bia no yɛma no nyɛ no yɛma yɛasɛm ɛnyɛ no kore ebia obi du aka sɛ media ade a ayo obi dia pa de memfa da nanso ne bia no wafa yɔnkofo bo a ɔmo ka asɛm a opposite di no so yɛbɛba so Nyankopɔn kyi kura mempani pa ho asɛm a ɛde hyɛ hyɛ akomam kura nanso na hyɛm waka saa o nanso ɔka anya saa na tie ɛna bade sɛ yɛka saa no a de yɛka no anya saa de ntu na sɛ ɛyɛ affirmation de wɔka no kyerɛ sɛ wo sisu de a de wɔka no saa pɛpɛɛpɛ na ɛtie sɛ ebia me de obi kura no aka ne secret bi obi aka ne secret bi akyerɛ wo anse sɛ saa asɛm no ebia obi kura te bie obi aka sɛ obi de sɛ obi kana sɛ me kyerɛ me saa de a o secret de me nya de a me meka kyerɛ obi ada ɛnso aba obi amane na o saa aka sɛ me de me nka nkyerɛ obi ada ne sɛ nipa no ne yes nya ne yes ne yes enya ne yes o ne mo ne yes ne no onso Nyankopɔn ti ani I very very careful pa ye pa nipa no kwafo ntimi enya saa da biara da yɛse obi ama na ane enya ane Debi Debi. Maybe 20 years, yeah. Maybe 20 years. Asa. The monya say maybe 20 years. But it's any panel or 15 years. And answer or 35 years. Yes, they were kind. Yes, I net here. So what can some? Yes, I what here they are. Untimi affirm. Untimi confirm as some untimi and see as some sudia. Uzi sudia. Yes, onye and come for. The rather say, my encanta mokra. Memo yema ye ane enye ane ne ye da bi nso enye da bi na nipa timi agye adi na afi nso yema nte saa nso wo Awurade anim so asɛm bi ye ka bi ane no kore na no kore nso wo Nyankopɔn anim na ye nso no kore nso wo ye ne ankasa ya abrabom nti de Awurade pɛ so kyerɛ ne sɛ me yankantam ne mom de tie ne sɛ asɛm anka ye entam ne bɛka no sɛ ya afedie yenyi entam no emfiri hɔ ne yanka no kore mu yɛsɛ yi ntam no ɛfiri asɛm no mu na afei ka asɛm no ɛwɔ no kure mu asa enti afei sɛ yɛbɛka saa yɛbɛka ne sɛdeɛ asɛm no te sɛdeɛ wode ntam na ɛka sɛ woka asɛm a ka ne sɛdeɛ wode ntam ɛna ɛka saa asɛm no wonka ntam o ne mu woka ne sɛdeɛ nka wode ntam ɛna ɛka na amasɛm no ayɛ nokorɛ ɛnyɛ very careful nti aberɛ biaa yɛma yɛ asɛm no ɛnte sɛ deɛ yɛde ntam na ɛka yɛn nyinaa yɛsɛ yɛnyɛ dɛn ne mo nyɛ sɛ yɛnka ntam o mo no ma ne nte sɛ deɛ wode ntam ɛna ɛka sɛ ebia asɛm a nko bɛka sɛ medonyame na obi sɛ ɔka sɛ odonyame a ɔbɛgye yɛdie no nso ka ne sɛ deɛ ka wode medonyame na ɛka saa asɛm no ka ne saa ne mo ɛnonyame ne mo ka ne saa na ma wasɛm na wɔka no ɛtumi yɛ nokorɛ nti asɛm a ebia nka apam dadaa mu no ko bɛka sɛ Awurade te asie ka wode sɛ Awurade te asie na ɛbɛka no sɛdeɛ Elijah ka kyerɛ Obedia sɛ Awurade te asie ɛnnɛ mede ho bɛkyerɛ Ahab na ne yɛ ka kyerɛ sɛ yi sɛdeɛ Awurade te asie firi wasɛ no mu ne mmom ka sɛ ɛnnɛ mede ho bɛkyerɛ Ahab na ma saa asɛm no nso nyɛ nokorɛ ɛmfa ntam biara nka saa asɛm no ho ne mmom asɛm a woka no yi ntam no firi mu ne mmom ma asɛm nyɛ nokorɛ ne mmom afei wobɛtumi aka asɛm no sɛdeɛ wode ntam na ɛka ne mmom wonka ntam na atumi ayɛ nokorɛ sɛdeɛ nka good sɛdeɛ nka apamoforɔ ma nso bɛka sɛ megyina Awurade anim ɛnti nso woka asɛm a ka ne sɛdeɛ wogyina Awurade anim na woka sɛ apamoforɔ bɛka sɛ megyina Awurade anim a megyina Nyankopɔn anim a ne yɛ sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ ɛni sɛ wo nso woka asɛm biara no a ka ne sɛdeɛ wogyina Awurade anim ɛna sɛdeɛ nka ka ne sɛdeɛ te sɛdeɛ Awurade nim asɛm a wɔka ne mu ka ne sɛ wasɛm na wɔka no
wo sisu dua no wo afem na sɛ wo confirm no wa ane ɛyɛ ane no kan sɛ de Awurade nim saa asɛm na wo kan mu kan sɛ de Awurade onim asɛm na wo kan mu kan sɛ de Nyankopɔn yɛ wo danseni sɛ de aka yɛne yɛ apamɔforo ma no yɛ ka asɛm a na asɛm yɛ no kora yɛnsuro a yɛgye yɛn ho di a yɛbɛtuma ka sɛ Nyankopɔn yɛ danseni na ne mo sɛ ompɛ sɛ ɔbɛka Nyankopɔn yɛ wo danseni nso de a ka asɛm de sɛ de wo ka ne sɛ Nyankopɔn yɛ wo danseni ka ne saa ne mo ɛmfa Nyankopɔn yɛ wo danseni nka ho de ba de ka ne sɛ de wo ka ne saa na timi aboa yɛ ebia ehunu sɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ yi a Elijah kɔsra no mo nyinaa mo aka ne ho asɛm pɛn wɔ 1 Kings chapter 17 mo ka chapter 17 wɔ ambɛhunu ɔka sɛ Awurade te ase mini bibia gye asiesam cap ma ɛna mewɔ ɛne asihyire kakraa bi na mekora mekɔto na me ne mane adi awu asɛm a ɔkaeɛ no na te saa na ɛyɛ nokorɛ ɛni na nka wɔyi sɛdeɛ Awurade te aseɛ afiri mu nanso ɔka nokorɛ nti yɛn ɛnokorɛ yɛ adeɛ bi Nyankopɔn bɛsɛ yɛn nyinaa wɔde ma nyinaa obiara na ɔmo atie biara nokwafoɔ because onipa ho nyɛ nokwafoɔ a ugyidie no yɛ na ɛyɛ din bebree nti afei yɛsi onyi ɛntam no ɛmfiri n'asɛm no mu nanso n'asɛm a wɔka no deɛ ɔnka ne sɛdeɛ ɔde ɛntam na ɛɛka na ɔma na yɛma yɛ asɛm nso ɛnyɛ nokorɛ abere biara nti Elijah sɛ Awurade te ase ɛnɛ yi a mede ho bɛkyerɛ Ahab nanso no oyi Awurade te ase na afiri mu nti abere biara deɛ maka sɛ yɛkasa a yɛnkasa de sɛ deɛ gyina Awurade anim yɛnkasa de sɛ deɛ Awurade nim deɛ yɛka no yɛnkasa de sɛ deɛ Nyankopɔn yɛ danseni na ama yɛyɛ nokwafoɔ da biara ka ne saa na tumi aboa yɛ bebree kɔ Nyankopɔn bɛ sɛ yɛ nokorɛ Peter sɛ sɛ obi ka asɛm a ɔnka ne sɛ Nyankopɔn asɛm sɛ yɛka asɛm a woka 1 Peter chapter 4 verse 11 ɔyɛ sɛ obi ka asɛm a ma ne nka ne sɛ Nyankopɔn asɛm sɛ woka asɛm a nka asɛm bi a woka bi a fa ne sɛ asɛm no ɛyɛ Nyame asɛm ɛde sɛ Nyankopɔn asɛm ɛni Nyame asɛm yɛ nokorɛ Nyankopɔn asɛm ho te ti ɛbɛma yɛn nsɛm ho ate ɛbɛma yɛka nokorɛ nso Nyankopɔn asɛm yɛ nokorɛ ɛni sɛ yɛka asɛm ne yɛka ne sɛ ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a yɛntwa nkontompo kɔ Nyankopɔn asɛm ntwa nkontompo yɛnka ɛnaadaa asɛm biara ɛwɔ yɛn nsɛm a yɛka mu sɛ mini bi menkɔ hɔ a menkɔ hɔ menyɛɛ a menyɛɛ saa nipa no osuro Awurade nti ya ne yɛhɛ no nso bebree nti yɛka asɛm a yɛma yɛ asɛm a yɛbɛka biara nyɛ nokorɛ so let your yes be yes nti yɛsɛ ma ane ɛnyɛ wɔ ane let your yes be yes no it's a command ɛyɛ wɔhyɛ it's not an option ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ by choice sɛ ɛyɛ choice mepa no ɛyɛ nhyɛ moma mo ane nyɛ ane Awurade Yesu na ɛka nti yɛbɛyɛ siti ama saa asɛm no ma wɔ ane nti obi a ɔma ne ane ɛnyɛ ne ane biara no na ane yɛ daabi ɔka ane a emini daabi ɔka daabi nso emini ane saa nipa ne ho paa yie paa nti sɛ yɛ ane betumi ayɛ ane yɛka asɛm na de yɛka yɛ no yɛka sɛ ane ɛyɛ ane a sɛ ɛte saa deɛ maka no ɛte saa pɛpɛpɛ na tie no sɛ ebetumi ate saa deɛ a it depends on you egyina waa so because opa wobɛka nokorɛ ɛnokorɛ opa wobɛka ompa nso a wonka deɛ ɔpɛ bia no ɛnokorɛ papa na wɔka ompa nso a wɔnka nanso obi wɔ soro a ɔhwɛ nipa ma yɛka saa mu ɛne yɛ ani yɛ mu nti yɛma yɛ asɛm obiara ma n'asɛm nyɛ nokorɛ woka asɛm a deɛ woka ɛno saa na teɛ fa hyɛ hɔ adwene sɛ meka asɛm a asɛm a meka ɛno saa na teɛ saa pɛpɛpɛ na teɛ na mmom nyɛ sɛ meka asɛm no maka asɛm deɛ ba asɛm nyɛ saa na teɛ mimini deɛ meka deɛ meka no mimini ɛba saa ne yɛnyɛ nokwafoɔ wonim sɛ woka asɛm no mu sɛ ɛnyɛ nokorɛ na woka mɛnka sɛ wone obi communicate so yɛ communication mu no ɛne yɛ kasa yi mu no yɛma yɛ kasa ɛnyɛ ɛnokorɛ nko a na yɛma yɛ kasa ɛnyɛ nokorɛ nko a nyɛ asɔre mu ɛnyɛ ɛwɔ sɛ yɛ religious life yɛ nyamesom mu ɛne yɛ social life nyinaa ne yɛ nokwafo honest yadeɛ bi a ɛhia paa yie paa ɛnyɛ sɛ bi a yɛba sɔre a ɛne yɛba bɛyɛ nokwafo akyerɛkyerɛ yɛn ho daabi anaa yɛkura Bible a ɛna yɛdi nokura ma Bible no na mmom ɛwɔ sɛ yɛ social life nso abrabom yɛne nipa na ɛsan yɛne nipa na ɛkɔ ne ho ba sɛ ɔmo nso hu yɛ sɛ yɛ nokwafoɔ sɛ nipa a ɛbɛn yɛ hu sɛ yɛ nipa a yɛ nokwafoɔ yɛmunya sɛ bi a yɛnyɛ nokwafoɔ nti nipa nokwafoɔ de hɔ na ɛbɛnya nti
you are yes is yes and so on. Then just say you mean what you say. You say oh yes yes and you say the okay biano. Sabe pepe na o chere. You can say a blue. Oh I then a white here a white. The moment said a white and I can blue. A black here was a white there. And say any panel. You who pay ye pa say any panel obi o just say biano. Onye faithful nyankopon nim. The moment obi a the white and white. Blue ye blue, red ye red. Or ye faithful nyankopon nim na also nyankopon nim. Na fe say any panel. Anya say bia ye kan da kuru bi ni ape ba bi nso ateno. Ye bedi no kora saa nti say Awurade se me enkantam. Ni mama o kasa kan say de wo kantam. Ya say ya ka kire wo. Ti asem bia efiri enu ma bia ye ka say ane. Ye ka say ane bia na say o pa kire say asem ete saa na tie. So o afa mo say ane no eye ane. Eye dabi nso eye dabi. Ndi na say ni pa no osuro nyankopon ye consistent. So me bia do ka bia na say na o kan ne ane a asem o kan say ane no o kyena o say o kyena o sena no obuwa na ne ye mienu o kan we na ade anchi a na o kan wo fro. Je say me bia o sense na no say ni pa no onye ne kwafo nyankopon nim na onye ne kwafo nso onipa nim. Ndi yen emre bia no o kan Bible no wo Paul say omo sa bra no say omo yes omo no omo yes o kan Paul kan say no kan say yes ya emini no o say ye mo sa bra no. They say if our yes is yes it means we are faithful, and if our yes is not yes it means we are not faithful. Ye nya no kwafo ye nya lawyer to yan I very careful yan kan Bible no Paul kan say white ya na white you can be trusted obetim do ho to so am na ye because we na kwafo nipa na kwafo na ye kasa na Paul kasa hwesoro na hwesoro bibia anto ani na obu kasa hwesoro na hwefo ma de beto ani onya na kwafo o kasa ma ye opposite hwesoro na o pa kasa hwefom onya na kwafo ewo nipa nim obu onya na kwafo nso nyankopon anim enya very careful ewo 2 Corinthians chapter 1 verse 18 na onyankopon na kwafo nti ya asama ye ka kire mo no nso enye ane ne daabi Paul say nyankopon na kwafo enti yen so ensam a ya na ejina mo ne mo ka kire mo no enye daabi ene ane eye ane nko a Paul say yen so ye na kwafo Paul say na oto aso a o say na nyankopon ba Kristo Yesu a me ne se wono ni Timothy kan ne ho asem o mu no anya ane ene daabi ni mu ane ene woni mu ane enye daabi no nyankopon se ba wodi so o ka se mo a no kore o ka se han mara ne sum ne ba ye o se han mara na han ba ye o ye no kwafo ti ya ne enso I very careful nipa ne kwafo bia nipa ne kwafo bia o ka se mo a na asem no de o kan ye no sa be pepe na o tie na de obi a ne yes aye ne no na ne no so ye ne yes na o se Gehazi mo nya mo atene ho asem 2 Kings chapter 5:25 no so ono de mo kan se miri bi okwaji sika no se mamenka was ono de obegina ne ma ne wuru anim na Elisha busa ne se Gehazi he na ufre no se kwakoa nko ba bia on se Elisha busa ne se okobe okohe o se nko ba bia o se me nko ba bia o se kwakoa nko ba bia no nko ba bia na akọ baabi na anfa ne se makọ baabi okohe makọ baabi sana san ko kan makọ baabi anka ena ya yes ye de wo kan ete saa makọ baabi nenso wose no me nkọ baabi ha nenso ono no ni no no yes ni no no cause ansa san ko de ma Elisha ne se wakọ baabi na wakọ baabi na aka se me nkọ baabi ade a ne ga se o yes na san ka de ansa ye yes no ena waka ni no nenso enye wono ya na ejina abraba ne lifestyle enipa ye lifestyle ne tetimu no ebi wa ntimi yanka no kore da ti bia bi tetimu ne so na esi bobo ye bra no ebe ya dem pa se be ka no kore me wono kore bi wa ka boy expose o ka no kore a boy expose ti de ya na se ne won ka no kore di nipa ye lifestyle so ade bia ehu pa ye pa se ya change ye lifestyle se na esi boy ye bra wo wi ase ne se esi ye ho no na ya na nte kwam papa so na ya anya no ya moye bra sade ebia abraba eya cause asemi untimi nka nchire obi asemi wo ho a so eba han mo kura aniwu yanya very very careful nti e was Gehazi engo ka munyina san na ansa ye sei
Munyana, yes, then so I can say, then you say, what the two radio Samoa, and then you only can. Rather see a Maya yes, near yes, only any yes, you know. Then say, to will be a yes, you will know, be only a quaff for only any hazy. Because as I can or kind of on those baby when you're upon Asimum. And then you said, it did not be a Gehazi or Timu. And I'm feeling so, it may be so up. Obuha, ya Brabumono, young canoe. Obuha warrior, on the cry, a Diane son or warrior, says before marriage. But no, I can't want to maybe warrior, and another says after marriage. I can't say how, open home when you pay him. Maybe they know home depending, but young pony won't come. Young pony Nipacumu. I dear be any pay a piano, a dead. Did you? You can't say I assess after marriage, you know. What I assess before marriage. And so what was seen, I assess after marriage, or one young son in another. Obon so can say, yeah, me rebawan, and as I know about the Bawarano. And one dear we and son, I use Yamua. The one can assign here to work as someone, my son, walk and enter, sir. Confirm it, affirm it as someone walk and assign it here. My aunt in your aunt. You're very careful, and yes, young point in the born into be any yes, and yes, would be Obia, yes, and your yes, no. If you are yes, it's not yes, you cannot be trusted. You cannot be trusted. Obia, Nipantimin, you need a biarada. Because now, so I know more Nam Camboni, so they said, and Ananias and Safiri, and Yana Ed in Pass, Ombecan, no correct. Okay, Bible, chapter 580. Was in a petrol beside and say, Moto as Najasana, catch them. No say, Anne, sa, Ananias, no name Safiria. If there's a fury, I say, Moto as Najasana. As I go, mean, Anka, the scam of the band, Nancy, I say, Annie and not Derby. Derby, also I can say, Derby. Says the cannon of the band, no Moto as 10,000 Ghana cities. Only 2,000 and Abba. And he was answered, Moto as Najasana. As I can say, Derby. Then was it Annie? Then I said, oh no, Annie or can mean no, or Annie and Derby. Annie no, Capita Busana, answer was what the man's Annie Mura. Annie or the man in Cotam Kuntumpu, the Mocasa de Mantonia sa. Now, so if I say Busani, you know, told any fancy idea, Macantro. In the Ananias, no. And then you say, if you can say, or can't say Annie, Annie. Sanya told you here, none of correct. The Derby. Ne ane no na munyina na ede baya e Derby ne ane o kan no na wo se o kan se ane no wo boa wo to onje sa wo to onje 5 cities ade so to wo to onje 10 cities wo se ane me to onje 5 cities wo ye no kwafo na se o kan se ane no wo boa ndi o ane no e Derby ndi sa nipa we abraba Safiria no tititi mu no me kan se o mo lifestyle no say the person here who will be answering, and maybe a year, a bad dance with my kind of correct. Me go, what kind of corner? Obey exposed. What kind of correct pay some, not kind of corner, obey exposed. It is an idea, and then Macam Kuntumpo, sending Kuntumpo and Detanasia. Nancy Obio, Kuntumpo Nibiano, the Derby, and the Derby, and Yamayasam, and yet, and a Caribbean. So, yes, yeah. Nancy Wankasabu, or Cassam. Nadia walk and no cry over whom you may be any puppet me at Joy said, what kind of correct. Then so one cassa and now who said, what kind of correct. You may be any puppet me at doubt, as a mere walker, and maybe a walking, not be any pacran in about young upon you know, said, what kind of correct. Till Mamma, when young upon me and who are dance here. So, yes, and be a year can be Anna, ye Anna, okay, Anya, you mean what's the Anyampa? Okay, Anya, what's the Anyampa? You know, because my metana saw, my funny be a da. My monochrome order, as no kind of sanity, I am pa, Manampa. You may say, be your kind of son, and one, or you some young phobia, who be when you pen him. Then, young upon you when you walk home, and you're very, very careful. And this okay, yes, I be up. You didn't come one as I many paji. Some time come one is a castle meeting by the young upon him and any paji where the other problem. I was said to me, say, meeting young upon him. One fan can who would come who, as a man of correct, as any paji ye, to your custom much there will be a man kind of crench nipa, who be so someone. Can occur win him to could be and found and can I idea win him, when the man can say be a year bus was at 3 plus and what you know, no, because I 5 no, may can be a
one kasa one experience here bibi e kwaso wo adwuma bibi e kwaso wo obra mu a one bet ma testify so wo be ware na wo yo babunu ansa na be ware a we so obi na bi di ho adanse a kire wo one kasa wunim we nya 2+2 no kasa wo di medwene ho na mamuaye ansa na wo wa wo nchai ti anya very careful say yenya ne kwafo e wo Nyankopon anim to ka first John chapter 3 19-21 wɔn sɛ yakoma mu yɛ fa Onyankopɔn so sɛ yakoma no hu ade nyinaa sɛ yakoma wakoma bu fa Onyankopɔn ɔso sɛ yakoma no ohun de ɛwɔ mu na sɛ wakoma mu fo de a Onyankopɔn so sɛ wakoma no onimade nyinaa nti onipa utwa nkontompo ana wanka no kwere wasɛm hu a wakoma no ɛyɛ temuafo ya adwene na ɛyɛ temuafo ɛhɔ na bu yɛ fo na sɛ yakoma na mu yɛ fo de a sɛ wadwene mu fo sɛ we den kan ne sen kan say pa wo de miam nim sɛ sɛ na tie pa ne nso mantimi anka no korɛ ne wakoma na bu fo ti onipa ya akoma timi bu yɛ fo ya akoma na abu yɛ fo ɛno nso yɛ hu pa yɛ pa ana akoma no sɛ timi bu bem ti ya ne very very careful awurade ne yɛ som no ti akoma na ɛyɛ temofo ti yɛ ma ya asɛm ɛnyɛ no korɛ da bia ti yɛ kan asɛm a yɛ ma no nyɛ no korɛ nipa nso atimi agye adi so obi a nasem obi a nasem yes any yes bia no say we nekwafo na de o yes enya wo yes de a efiri boni mu obi de say munyina mun say obey kunafo yi elaja say o kusenso be me wo say mini bi o say ya papa no be me wo say wa fena oni bi ha wo so say nasem o kan ne no korɛ de o kan say mini bi ampa ene mini bi nso na obi mini bi nso na de wo no ode asie just ena no asa nipa ye nso nyame e wase yesu Onyankopɔn mini bi menkɔ ya nti obi ho na asam ɔka bia ne opposite wono ne kasa a wase ho asam ɔka no ɔka sɛ menkɔ hɔ a ɔpa kyerɛ sɛ wakɔ memfa ya mafa de wase ɔnyɛ no wayɛ na asam the opposite de wan fa ne saa na asam ɔkyi ahwɛ nanso ɛsɛ sɛ yani wo wi asena ɛsɛ nipa timi gye yedi so nipa ɛsɛ ya abra bomu no ɛsɛ nipa timi gye yedi na nipa betuma gye yedi nso a ne nipa hu sɛ ya ka asɛm a ɛyɛ no korɛ ya ka asɛm a nkontompo nim nti yɛ nkomodie mu ɛne nsɛm bi a yɛka bi amma yɛ atoro sɛm mpiepie nkomodie mu sɛ wo ka asɛm na nya no korɛ a akyerɛ obi hunu sɛ nya no korɛ a afei na ɔnye wo ni bio afei ontimi mfa ne wura nhyɛ mu bio no ontimi ntrase wo bio sɛ asɛm wɔn ka no korɛ mo mma yɛ nkonya sɛ adi mbɔne ne wɔ abrabɔ mu sɛ tita asɛm wɔn ka no korɛ wɔn ka no korɛ wochi sɛ adi mbɔne no a ɛyɛ musuo ɛnyɛ sɛ wɔn ka no korɛ bɛrɛ asɛm wɔn ka no korɛ hwɛ akɔ wɔn ka no korɛ ti yɛn nkɔmmɔdie mu ne yɛ kasa mu no ɛnkasɛm bi a ɛnyɛ no korɛ ɛnka deɛ wɔn hunu yɛ ɛni ntoro wɔ kasa mu sɛ yɛma ntoro taa bɛ yɛ kasa mu ne leta nipa hunu sɛ deɛ yɛka ɛnyɛ no korɛ afei elusu trust enipa gidi e wo ye mu no gye enipa gye ye die na afei ekɔ fam kora afei wo ka asɛm a na nipa nso anyi woni na ɛno nso de ehu pa ye pa de sɛ ulusu trust as well obi obe lusu trust bi akɔ a person in danger we a dangerous person there so on ka no kora obi on ka no kora bi a dangerous person ni hu ohu but at the same time nipa no so we a person in danger because o ka asɛm nipa ntimi mfa bio ni sɛ o ka asɛm nipa ntimi mfa bio ne sɛ wa asɛm a mɔbɔ wo ma ne mu because a person in danger at the same time we also a dangerous person who because okay some obi antime mfa ama for obi so ntime nkana sama nkyerɛ wo ɛba saa ne ya akoyɛ person in danger ehu pa yie pa sɛ wo bɛka asɛm na wo wɔ fie wo abusuam wo ne nipa na ɛkɔ ne ɛba na nso nipa yɛtie wasɛm mienu because nim sɛ wonyɛ nokwafoɔ atoro nko na anta twatwa no yɛma nipa hu yɛ sɛ yɛ nokwafoɔ ne ɛka asɛm a nipa atimi agye adim nti sɛ mini bi nti ankyɛ ne de asɛm na ba na wieyɛ de me ka ne sɛ nipa ansana yɛbɛtumi ayɛ no kwafoɔ paa no na woka sɛ ane a womini ane menkɔyɛ mini bi a ɔka sɛ wɔni bi no ɛyɛ ane mini bi ne mo nso obi wɔ ɔka sɛ ane a ɛkyerɛ daabi ne sɛ na bi wɔn nso a mɛka sɛ yɛ lifestyle na ɛtete mu no paa no sɛ nyame ammoa yɛ ne a so obi bu sɛ wasɛm ɔhwɛ a wobɛto na paapaa so woka no kora a wobɛyɛ expose woka no kora a adɛn
one kind of crown so almost what comes so a booth, what you so booth for. No more said, you fat a quiet tenor so. Near be beer, ye will ready anymore. Now, can somewhere, send beer for no more bar. Can I send you walking a miasem? Can I send you walking a miasem? When you pay him come out, my uncle dear Yano couldn't come up. And some of you are no more bad, and Yano couldn't. And yes, sir, a bedroom point to be dependent on kind of crowd. Ultimate trust you. Nelson, Miss Nipan trust on so our brabomua. No quite person in danger. Advantage will be a so Nipa at transfer our brabomua. And for so also. A woman said, about bread here, Nelson, and for so also. See, many panini. And Tom can buy us any panini. The young customer no crap. A kind of cry any pabaji. Omen, I am sorry. In the radiation. Any aturo free ya brabomu. No study at ZENO. And a bit mamma a cannot cry. And I see and cannot cry. Your laughter no. Never say I'm ya cannot cry and I am cannot cry. That running young point as like I see a mount. And then so only akasa. The person who you mobo. Not and see me and young consum o yimu. And I was say, oh, you should do. Amen.